Exodus 10. Na Erade ka kyerɛ Moses sɛ, Kɔ Faro nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ Erade Hebrewfo Nyankopɔn sie nie. Ma me man no nkɔnkɔso me. Na sɛ wampene ama wankɔ na wokɔ so tintim wɔn so a, hwɛ. Erade nsa bɛda wo mmoa a wɔwɔ wura mu so. Na wɔde ewu a ano yɛ den kɛse bɛba apɔnkɔ, mfunumu, yoma, anantwie ne nwan so. Na Erade de nsonsonoyɛ bɛto Israel mmoa ne Misri mmoa ntam. Na deɛ ɛyɛ Israelfoɔ deɛ no mu biara rengu. Na Erade hyɛɛ da sɛ, ɔkyena na Erade bɛyɛ yei wɔ asase so. Na adeɛ kyeeɛ no, Erade yɛɛ saa adeɛ no. Na Misri mmoa nyinaa wuwui. Na Israel mmoa no mu biako mpo anwu. Na Faro soma ma wɔkɔhwɛe, na hwɛ. Na Israelfoɔ mmoa no mu biako mpo nwui. Nanso Faro akoma yɛɛ den ara, na wama ɔman no ankɔ. Ɛna Erade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ, momfa fononoo mu nso nsama, na Mose ntompete ehunu mu wɔ Faro anim. Na ɛnane Misrim asase nyinaa so tutuo. Na ɛnyɛ nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro Misrim asase nyinaa so. Na wɔsesaa fononoo mu nson, na wɔkɔgyinaa Faro anim. Na Mose de petee ahonum, na ɛdanee nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro. Na mpɔmpɔ no nti, akɔmfoɔ no antumi anyina Mose anim. Ɛfiri sɛ, na mpɔmpɔ no asisi akɔmfoɔ ne Misrifoɔ nyinaa. Na Erade pirim Faro akoma, na wantie wɔn sɛdeɛ Erade ka kyerɛɛ Mose no. Na Erade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tua anɔpahema kɔgyina Faro anim, na ka kyerɛ no sɛ Erade Hebrewfo Nyankopɔn no sie nie. Ma me man nkɔsom me. Na afei deɛ, merema me haw nyinaa aba w'akoma so, ne wo nkoa ne wo man mu. Na wɔhunu sɛ obiara nni hɔ a ɔte sɛ me wɔ asase nyinaa so. Na afei sɛ matene me nsa, na mede owuyadeɛ mabɔ wo ne wo man a, anka wotwa wo afiri asase so. Nanso yɛn nti na mema wo gyina hɔ, sɛ meyi me tumi adi makyerɛ wo. Na waka me din ho asɛm asase nyinaa so. Woda so ma wo ho so, na wosi me man kwan sɛ worema wɔnkɔ. Hwɛ, ɔkyena sɛsɛɛ mɛma asukɔtwe a emu yɛ duro pa a ɛso bi maa Misrim da. Firi da a ɔhyɛ aseɛ de abɛduru nnɛ yi atɔ. Na afei soma ma ɔnkɔfa wo mmoa, ne wo biribiara a ɛwɔ wura mu mmra ntɛm. Onipa biara, afieboa biara a obehu no wura mu na wamfa no ama fie no, asukɔtwe no gu wɔn so a obewuwu. Faro nkoa mu, deɛ osuro Erade asɛm no de ne nkoa ne ne mmoa dwane baa fie. Na deɛ waamu Erade asɛm no gyaa ne nkoa ne ne mmoa wɔ wuram. Ɛna Erade ka kyerɛɛ Mose sɛ, tene wo nsa kɔ ahunum, na asukɔtwe nto Misrim asase nyinaa so. Nnipa ne mmoa ne wuram nhahan nyinaa so wɔ Misrim asase so. Na Mose tenee ne poma no kɔɔ ahunum. Na Erade maa aprannaa ne asukɔtwe abae. Na ogya purugu asase so. Na Erade maa asukɔtwe atɔɔ Misrim asase so. Na asukɔtwe ne ogya a ɛdɛre framfram toatoamu a ɛfra asukɔtwe no mu a ano yɛ den pii paa asu bi maa Misrim asase nyinaa so da. Firi da a ɛyɛ ɔman no bae. Na asukɔtwe no gu Misrim asase nyinaa so. Deɛ ɛwɔ wura mu nyinaa. Ɛfiri nipa so kosi mmoa so. Na asukɔtwe no gu wura mu hahan nyinaa so. Na ebubu wura mu nnua nyinaa. Gye Gosen asase a Israelfoɔ wɔ soɔ no so nko na asukɔtwe no bi antɔ. Ɛna Faro soma ma a wɔbɛfrɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ, yee deɛ, ma yɛ bɔne. Awurade ne ɔtreneeni, na me ne me man ne abɔnefoɔ. Mompa Awurade kyɛw, na Nyankopɔn aprannaa ne asukɔtwe no nyae. Na adɔɔso, na mɛma mo akɔ, na morentena ha bio. Ɛna Mose ka kyerɛɛ no sɛ, mefiri kuro no mu ara pa a, mɛtrɛ me nsɛm akyerɛ Awurade, na aprannaa no to betwa. Asukɔtwe no antɔ bio, woahunu sɛ Awurade na asase wɔ no. Na wo ne wo nkoa deɛ, minim sɛ munya nsuro Awurade Nyankopɔn. Na egu asaawa ne atokoɔ so. Nso na atokoɔ no ayɛ mɛtim, na asaawa nso reyɛ agu nhyerɛne. Na ayio ne kɔkɔte deɛ angusu bi, efisɛ no ka akyi. Na Mose firi Faro nkyɛn.
na ofiri kuro no mu kɔkyerɛ ne nsɛm kyerɛ Awurade. Na aprana ne asukɔtwea no tutwae, na osuo no gyae asase no so guo. Na Farao hunu sɛ osutɔ ne asukɔtwea ne aprana no to atwa no, ɔsane yɛ bɔne bio, na ɔhyɛ n'akoma den, ɔno ne ne nkoa. Na Farao akoma pirim ara, na wamma Israelfoɔ no ankɔ, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no.